Awurade Nyankopɔn nam so bɛpepa bɔne nyinaa afiri hɔ. Sanete. Na yɛnya asomdwoeɛ. Ampa. Na yɛnya anigyeɛ. Ampa. Na mafa mo sɛ me mma. Na sɛ biribi si a matua na mbɔ ma bakɔ no ho. Na bɛne mo aka. Na mabɛne mo adi dɛ. Ɛsɛ. Ɛfiri sɛ yɛnsa kokromɔtie ho mmɔpɔ. Sanete. Enti sɛ nnɛ waba ne mpanimfoɔ nyinaa agye wato mu a me nso so batampa magye wato mu. Trabosomche, Watrabosmadom, Mimremenso, I'll go for Fatabosomche, Akonia Scamatimiasa, Edbonia Boat, better Polifam. Yabroniva, Contrabre from Podem Fajo. Nana Akosua Akyaamaa to so Nyansa Juabenhemmaa Mahema aye nyina ma me yade nyina neti ho na ye bon komoda bia se de amamre esitie no ikwasi ada no efre ma me ani di nkomo ye kra no se ma me ko aye ewo kru ba ku bi so aba Mami jaya kwa kama sana suna hu nze na nkomo bi kra wo asma me no kre ene fe me chia me ma me se de oka no na me kan ne fe do ma kwai ba pani na asena ho na yan kan ni ano kwa ana usu epo ni do ma kwai ba pani ene ma me kwatrase eti asemi na awie Komo kama amani wo bia no mo ye ama sunji eba ke fa ya ndi ama sa le bega ko ko omo na sa pe mama mo se na ni na se asuna do ya si wo ma na le sa na mama se di ni ni se ba na ma ku si ye no ma ka fa jana no sumo kwan ani duma kwa ba pani kwan no nine empire we ko no num no ampa wo ba ti dia ya sama me ko trase se de na ni ma me na matadis asem de onfa ni agro to abie ni tv a obo ne nyom kama o ti akonya mu a e kasa ma me hu biwa ma me nyi so e se ma me adani ato e fa ne tuma o ni tintin mu asem na ta se no eba no na se de asosene asuma mfo ano nde tutunka eba ye ne ayewura na jase eho eba bona manye sinana umu asuma mfo ha se de asema atu Juabenhemmaa eni itwadaro ma de sempa nyina eda na jase samamre kwa so no yewura ba no de atuna ni atu Juabenhemmaa eni ha so eni Adama na manwesi amafua obishim ese trofo ene ewu bofua ene wo tabia hifia ana wo trofo ball to so mienu amahene na santika ana ko
boate otoso miensa oman hina owo nyuga and also kwayo otoso miensa oman hina owo bekwai and aga miensa owo otoso miensa oman hima owo nyuga and aga opraman otoso miensa oman hina owo bekwai ne mahima owo bekwai and I know my share any Teresa cancers a war as I do that way and they do that way as I demand cancer and the or ya ne I will war and say I'm out for can't afford I'm saying you know said Nana Akosua Akyaamaa or Tosu Miensa or mahima so edu ayakwesiada Nana Akosua Akyaamaa ejai ho konsiado Nana enya emfisia eduokon nso Nana bidi hima afe apem hankron eduonum 1955 Nana ya batapa na opese ne madi yeti ade ba ko ni se ni so be yi employ nyisa afi ho to dam pan bebre so eboboa mabawa nkuma ana o mo besi brak akaso no ade bragro esiesie wo mo na what day Nana will choose him more. Ghanaian. And then penny for. Now, say, was from here, oh, my one. They made the regular, like I said. And now, Nana, you may dear, what if you go the man and Ghanaian and penny for it, and then Gabi, a walk as we be. Nana, you be my pa. Nana would inquire a fashion. Isi nsem ema kotoya moba se Nana oye asubiri pa na obetra akoya so mfie na pepepe na bichi ko asadememu ayemra asadehene tufo kokore akoni krechi na ebasa no na Nana Juabenhemmaa se wo hwa santia hihyimu a se santia ni ho a na wo se asantia mo bia o so de boa santia ma asantemam de wo se ye ewo wo hene ekura akodechi no na tuza na mo ni nyina odi na santia machi eye de wo so ye na side me dey odi eso asante ni ama ebra otufo osetutu otosumenu afro sikadwa no odi ni fia etosudu no na asante hene afre Nana Akosua Akyaamaa otosu yensa ebo na baso Emano citation ni ye ensem bia ekuchire agu kata so ile bo obi abaso na Nana kan otufo kasam ele bo Nana hema abaso ele oka Ebenezer wo de wo mre eno wo hoden na esum Nana Santima awo yere ma man fa nema ubia an kameno da na Nana hema dwumadie nyinaa no wodi n'akyi ubua no
sɛ deɛ ɔbɛnya ahotɔ na apɔmuden nso so woma ne hia wo na wobɔ arakwan bebree so ma ne nya apɔmuden na woyɛ edwuma dodoɔ a na Asanteman yɛde ahyɛ ne nsa ne nyinaa yɛ nsɛm a ɔtomfoɔ ka yɛ bi no ɔtoa so sɛ mentimi mfa ma no fafa ɛnka nsɛm koraa da wase fɛ deɛ wayɛ ma me no ɛdɔɔso na mabrabɔ nyinaa no ne mmira bɛbɛte akonnwa so wayɛ nipa bi a asɛ woyɛ mehu nipa woyɛ obi a sɛ bitu adamu bi na woka ho a ɛnyɛ yie sɛ wodi me maame akyi ɛwɔ kwan nyinaa so dɛ mmerɛ ɛsoeɛ sɛ me maame ɛbɛyi obi a wɔbɛforo fibida no wafutu pa a wode maame no ɛne dɛ ɛti ha sɛ ɔsantehene sɛ nti no tumfoɔ sɛ ntu wɔaba so ana Juabenhemmaa na mama amasan ehu sumpa a wode asom Asanteman wɔ mfie duru a yɛbɛtena akonnwa yi so nananom na kakra yi na bɛtumi aka afa yɛn nana Akosua a akra yɛn ɛkɔ nsia no na wase pii so aba mam no akasa wi na nanani mu hanu ya me pesa me kan sɛ ye nanani mu akanyina faye adisia na pato akoma so sɛ kwano mofo ɔma yɛ bɔne atia ye yo nanso nim sɛ awurade Nyankopɔn nam so bɛpepa bɔne nyinaa afiri hɔ sanete na yɛnya asomdwie amba na yɛnya anigye amba na nafa mo sɛ me mma na sɛ biribi si a matua na mbɔma baako no ho na mabɛne mu aka na mabɛne mu adi dɛ ezio ɛfiri sɛ yɛnsa akɔkrɔmɔtia ho mmɔpɔ sanete enti sɛ nnɛ waba na mpanimfoɔ nyinaa agye woato mu a me nso so baatampa mangye woato mu therefore yɛwura yɛn nyinaa yɛtiri agya wɔmɛkwan ahonsi biribi nkyerɛ no na yɛde aseda na yɛyie bɛma otwa aduam ɛda wɔ so yo That's it. go to a car
Sebo, we are selling by a day. Welcome, what was Rabbi. Welcome, what Rasa. Welcome, what Mama, which is a rich Madu. Welcome, what Macasa Bermena. Welcome, Mama, Cordoria. Welcome to Mafu. Welcome, Afro, Ate, Ama, voice with the other word, didn't say this. I bay a day. Grab Prego and him Sabe, or Jambu, be a secret, was what I was. Anyone to Nafi, Emma, I said, Blani Piefriman Tamba, he say pain, and young Quandewa, lay a sutron, and son, or dear Sbefitana, my quadri brain, some more turn in some Jabmoni. You are a new reclaiming. We are so for Brownie. Don't Yanom Sania, Nyansapo. I want to take on a money, and take a bonnet, Fenam Quatriqua. Madame Romount to my effect, he did the same. They did Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na Amerikasa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya